Otufo on petitimu do mama here on petitimu nti no beso mu nyina mo kan bom na mo ye baako asantefo ye do mo pa ye kunnem Abronfo ne asantefo ntokwa ne de me bonjo so we show history no nyina o mu nyina ye nuafo anka nye so o mu mpelefo na aka ma dwa bu so mo ba be boa ya yeso ye da o ma no ase o mu ni ho yeso ye ni ho Esremfo kora ye pese nka bom ba na ye ya mo na mo ye mese mu mienu nyina we si mede we so se mese enti nka wo mu nyina na na pa eti minnim ade aba o mu ntemu a entutu ya aba o mu ntemu tinka ka menko ansie na aba no eye pa yesremfo se de si bu ahemfofo no enya sa na ayifo twifo bi omu ahemfofo hele de tse nkra wo ye hene we yitu mani we you know enye fe ye nyina ya fafra infantifo wo mobia wo mobanda mobia ntumi nkodu kuro so omo edidi atem social media ko hwe na ya atemdi a ntie no nya asempa na o ka papa nyini ne ho a nkentie no biko ko hwe pe ebe ma oso apolitu wa adwo nti mesrese obi bia enyai ifiha ne nyina nkamom ne nya baako na yenkoyanim Sagana for Becca, ya beya emfie miensa ne akire ni ena ntoko bia ma na homene so wa abonfo ne asantefo ntem na empani atwa to se dofo ho adofo nsai ena se bieguru ye do ye ho ye nye nti na wo se na nanu a utu kelma ne bam wado nan sifam na utu ho na mompa na afide asomdwe nkamu ne kro ye ba efise no kra na beboa ama Ghana mpege puto ne asomdwe na yehwe no so atumi gina brand na santi ena no Dr. Nick Danson Abiam. Kwanza de shepo drama ntiri agina for vision ni ho adaje. Yes, sir. Won nkasa yemu akwa na no mpanifo ni na so. Me kire otu asante menye na ewura akwa. Wa ne ma no. Afi side force ade Dr. Ajiman Bedu do mama hene. Na afi ose yo akomfi ameyo me kire tachi mama hene na afi enkwansa ma hene na nakwa mbafo a otoso nai. Na mpanifo ma na kwan so won to aso. Ela kese la 35. Eni asante bitumi aka mo asomdwe nka mo koroye ne ba akoye nso aye adwuma. Na enu nti ana ene madawo ma etutu ya no mo afri yefie aya ba bedu sunwane Central Market ha. Ya ne ma ame no ye papa no ye nua no ma ne mema ebe twetwe nkobo. Ne nyina ya asante ene bono nka mo muntina eduru ha ne sanje wadaro ma ye ntinsim na yene ye maame no ye papa no ye nua no ma oha bi mu ya asantefo bi mu ye nkranfo abonofo ene Ghana ha de chese e kam ye se region bia mu dipa e wo ha bi ye no obi anhwehwe nkobo na ye mu de ekwa ne de eba aha eye old Boga TV city yanko na fa ye mfiri nkobo twetwe ne nyina ase e ma ye nhwe dia eko na ye din kan aka le sentiments aka me nua ba ho fedua tuntum se yubi wo ha ye mfiri nkobo twetwe ne nyina ase ma me adwuma Demu boko de. Amiado, ye hoye. Ya de rade ase. Amonso ye. O nyame ya na woro ma yenso ye ho de mpa. Ese boro ne asante enkamumu ne kro ye na ye hwehwe. Mpanifo frase utu anamo. Na de ono waje sa na muntu esi ne sra so. Eye Dr. Nick Danson Abiam. Asemi wote ye se na osiso. Oh, me de kabo man ka me pepa. Bi se ya bono ne asante for so this time ya kan bom. Ya ware asante, ya papa no ya asante for. Me papa ya asante ni. Me ku ya asante ni. Ni ku no fa kwa ne jabe hene. Ti ya asante for. Enti ya kan bom ma me fi se ka bi abaye okay, dadie kwa be koso. Ne ma abaye fan ya maye. Enti no me de kabo mo de me ditu. Fi se nana awo do mama hin se. One do ma se ni fi do ma se. One do ma se be se yanka bo be so akaka ne mabom mai papa ne de respect or you respectful if you never do all you be ya ni je ho aha o boa se asante mai ebro mai kra nse ma wo ye mu kra ko be de o be kan mai nti no de do wo ye no ni pa be so o boa man ka bom ne ba no ye ni je ho ka bom ne de ye there's a prior yi ba ko a ene be to ka bom a emu yin e Ghana fo Ti dia na o ka kira uru ya no ma bedifo aka. Enti na me ka ko me nyo bedifo ne se me sra wo mo abonofo asantefo ye na nipa ba ko nti munim nti o me yin na ye nka bom se ne hu ko da mo baye asantefo kuma sa ye de aba abonofo ye so ya ba be hia nti na ye didwa yin na ya abonofo mba ha yin ya da na abonofo ye kwa asante mama yin ya da na asantefo ni ye didwa na ti ko kwa so kuma ase yin na da na asantefo ya ba da na abonofo yin na ye didwa bom nti me sra be se be me yan kan bom ni bibia anya kama
ne yɛn nyinaa yɛ Ghana baako nipa baako nti yɛn nyinaa yɛnka bom na biribi anyɛ fan nti ɛno a ne yɛhwehwɛ nti nka bom deɛ ɛyɛ ɛbɛboa ma Ghana ma yɛmfa ne sɛ yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ yɛma tete mu bi ama yɛka sɛ wɔyɛ asantini wɔyɛ bununi nti yɛn nyinaa yɛnka bom nya baako asantefoɔ so need to bɛfo bɛhu yɛ mɔ asantefoɔ yɛn nyinaa nipa o ɛnso kɔ asantema no bɛ kɔ yɛbɛde mo fa so ɛnyɛ yɛka yɛkasa kwa no bɛsere yɛ ɛnso yɛkasa no nti bɛhu yɛ mmɔbɔ na ɔmo ntwa bibiara so yɛn nyinaa yɛnka bom na yɛnya baako koroyɛ ɛna nyam sɛ asantema hene sɛ ɔpɛ nka bom nti yɛn nyinaa yɛnka bom tufoɔ ɔmpɛ tete mu dɔmama hene ɔmpɛ tete mu nti na ɔbɛ sɛ ɔmo nyinaa ɔmo ka bom na ɔmo yɛ baako nti yɛn nyinaa yɛnka bom na yɛnya baako na yɛntena ase na yɛmu ma Ghana nkɔ n'anim saa ne yɛn nyinaa yɛhwehwɛ nti ka bom ne yɛhwehwɛ nti yɛn nyinaa yɛnya baako ɛno a ne yɛhwehwɛ paa asantefo yɛ dɔm paa yɛkunu ne mo enti boro ne asante nka mu na egu so ayetu ho anamɔ no na ensa ka me sister baako nso wɔ ha ɛne ne ntwetwe nkɔbɔ bono ɛne asante nka mu mu Dr. Nick Danso Abiam mam go fra se utu ho anamɔ sɛ nka ba bɛyɛ asɛm me wote yɛ so mu sɛ Medemani agye pa so be man ka mu ayɛ adwuma ɛwɔ bono ne asante man me de ayɛ mani gye kɛse pa ontu ho anamɔ no mai na mana ntɔkwa wom no anigye nim asomdue nim be asomdue so wɔ man nim a ɛmaman no etu mpɔn nti abronfo ne asantefo ntɔkwa ne de me bonjo so be man ne ontu ho anamɔ na asomdue emla abron ne asanteman ani agye pa so be yes ewie yada so a ɛwɔ Sunyane Wednesday market na yensa kan yebra baako de nyina afa asante ne bono nka mumu no braba ni official pa afinka mate yencha ho Dr. Nick Danso Abiam etu ana mo mpasa de be ya bono ne asante be kan bom ama asumdie ne kro ya ye adwuma asem wote ye oso misai asem de asem papa se enyina ye pasumde nti se bia se ye ya ade na enye na nipa obi wo ho a obetimi aboa na osisi asem na aseda na ye de manya nkokɔ nti asembe na wo fa akwanya so aka akere ahwefo nyina me ka sra ahwefo ne atifo se nyina ye nipa baako Ghana de nipa baako bibia ni ho se titi yentem sabi ye se abontensofo ana ye kana se nku afane afasa wo ka fa enka entrasa abontensofo me fa nko ye nyina ye Ghana fo nti se asumdue ena obi pese ohwehwe maye na yedana sipa na yesre nuanom Ghana fo nso yenyina yenye na ahensem ne nyema bia ebetete yentam yenyim fio mo priafo akasa papa enti koso e de akire old Burger TV so de koso asomo etrenti ya yenya akyekyere so enti eze what do you eze Dr. Nick Danso Abiam otu anamon wa chance kra go dada o yese poro ne asante be kan bo ase wuti ye so musai challenge me me te me aji wow because of say me asantini but poro ma mu ya na didi wow and say you do man say obe ani asante man e be free then ka bo ma bade a ye me say o twene bo nyam say asenanka wu me nyesha ba ye youth no mu nyansa mo ne di atem mo na ko fa ba me mpanyimfo no sebse ni nso mo nyansa no maso nti say youth no omo he de mpanyimfo me no atima ye de a na wo say youth no so etim sesa na ya de ne pepepe me de me da to ma ti trade ma ne da na se ba nti say e ko asante he de so ni tia na won kasa enti old Burger TV so ne yakoso a asomo ma no menyina nso ayeye enti nyame ma odwa obi awe ka mame o share anamon ya Nick Danso Abiam Dr. Nick Danso Abiam otu se bono ne asante be kan bomu asemo wote ye no so misai meti ye no na ayemede kire se ahefo mienu omo konsa no enye so we show history no nyina omo nyina ye nuafo anka enye so omo ko se me die me peka bom omo kan bom te se nuafo so show history no pa me yetani oye nyina ye nipa ba nti omo kan bom na asubie ba me ma sam tietie yada se pa mame na mami sa udi nso me din de Victoria Dogo Victoria wow yada se ne bra wanya maye enti ye koso asom
bono ene asante enka mumunti na old Boga TV yaduru ha no ya ne ye bra so entwetwe nkomo na afi ye mfa bibia enko ne nkokra bom mene ya pedi me ma wadwuma ye bo na market boko ami adom ebefa abatu enkwa ya sori abaide ebefa bia ye boko okafo ese boro ne asante nkamo mu na ye fira ase yitu sa na mo ye peni Dr. Nick Danso abiam na etu anamo ya yenso ye boa ama abense ne santi onso so anamo ben asembe na wo kasa da be yankam mu na ye hwe no be koso aye adwuma okoyega se medawase pa sempre for amaka o madwen ya nchiri ma no so mo be ka bu no matu anamo bisa tina ma se market ne ba kura ye nya ba bi ntina ase je se mpelifo na aka o madwen abu so mo ba be boa ya so ye da o ma no ase o mu ni ho a ye ni ho Jesro mo so maka dia ye hwe o mani omuntu ana mo no meye moaye yeso ye blewa apa da o mase yeso ya dase anti oso adi akire aye old Boga TV yakoso asomo ni nyina afa bono ene asante enka mo ye hwe so yensa beka ye maame no ma oton enam ewie yaduru ha na yensa ka ye maame ba ko so ye na twetwe nkobo afa bono ne asante nka mo na ho maame Dr. Nick Danso abiam etu anamo se bono ne asante beka bo asem we wote ye no eye wo sai kama se ye na ye kabom ba ko e be boa ye ama mpunto ne yema aba abono ne kuma asante mai nti kama se ye be bomba ko se dwe mu kra nya abono fo na bi amanfo bebre ayi siremfo awonafo ene ankraifo ni bebre nipa bebre ni aba ye wo dwa mu eti kamumu na ya dasa ya kabomu abeboa ye pa dai ba ko eti kamumu na ana iguso yetu wana monse be ye dwuma sadia Dr. Nick Danso abiam ofrase a otu anamo no because we dey akire eye old Boga TV kamumu no Dr. Nick Danso abiam etu anamo asembe na woka e dey afa ho asema America afa ho ni se nipa na wo de ba se yensiesi ayenfufuo ni tunu wa ya ade nyame hira no pa wa ya ade pa bi se bono ne asante den kamumu mfumsuo bi ayesiremfuo kora ye pese nka bomba na ye yamo na mo ye mese mu mienu nyina we si mede we so se mese enti nka wo mu nyina na na paako eti minnimu ade aba o mu ntemu a entutu ya aba o mu ntemu tinke ka menko ansiesie na aba no eye pa eti de odi nka bomu aba ne nyame nhira no se ntokwa asibi ni obi ni ntem na wono aba se oba be kan bom nyame be hira no pepe nyame pe wo kanipa ni nipa ntem bom nti nyame nhira no nka bom no ba eye pa nka bom no eba eye pa nti me de meni di nka bom yesiremufo me matin mre bi mete sa asem se ase wetina so ana odi heni we yatam wetina so ana odi yesiremufo se de si bu ahemfofo no enya sa na ayifo twifo bi omubu omu ahemfofo hene de senkra wo ye hene wo ye den kra wo ye hene wo so enti fa ni die man fo buo man hene enikwa so kasetia no by force rough aha nti senkabomu aba na ebesiesie omuntemu amede meni age pa meni age samusiesie ayenfu wo mu hwetokuro bi a oni bia nkanya ba ko mu nsiesie ni nyina siremfo asantefo bonofo bi mu so wo problem mu nsiesie omu nyina ntemu so de emeka no ye damase tinyame nhiro bia ewie wono ne asante nkamumu na mensa ka me ma bi wo ha oye mfantini waba sunyane jo na na mosma market maame ye mo afa aba yeja wono ne asante ntawanta wa beto yentem na nyame adom na nanam no tumfo akoso Dr. Nick Danso abiam da yese onhwe ensesi wontem oti asemi is osimusai misi se
we too money we too money we you know enyefe na ne aba no so ye mpanyimfo enti na omonhwe na omunsesi asem no nyina na bibia ntodi ne bebe na ekeka kono onza man we so rama we enyefe enti no anka omonhwe na omunsesi me nyina enye bibia kama wonhwe na wonsesi me nyina nya kama ye nyina ya fafra infantifo wo mobia wo bandama obia ntinu nkodu kuro ntino wonhwe ne wonsesi me bibia ala ntoye mo na kwan do na mabulu no na mabawa no so also wajina social media and defense videos de na social media na omo keka nsem ahuhia wo wonim nsem omo nim tokwa no se de sitie nti wo no mo pebia na omo ka nti sa nyoma nyina nsem maya na omo jai sa keka hunu na enimu no na omo jai sa nyoma no na bibia to ye na bibia ye kama emaye na ye nya asumdwe wa Ghana Ghana de ye pass me ye mpegidi bia ya dase na mase mama egusu a bro ene asante nkamumu na egusu ayetu ana mo no na mensa ka mebra ba ko ha oron so ye babu no enti me ka kire ne se ontu mabunu no fo se de ye pebo no ne asante ntem nkamumu kro ye ne asumdwe ya doctor nek danso abiam ono ni tibreka sa wada no utu ana monsa asumdwe beba no aba no ho benu ya bema ye pebro ne asante nkamumu asumdwe ne kro ye na ye hwehwe asebe na aka kire na baburu a oko social media no didi ahemfi atam ene abono fata ne asante fata asebe na aka mame na wase bebre menua mani agi papa asam no kra waka no keke no na se nipa dasani ena atu ne ho asi ho a saa nipa no Nyankopon abia opeja no wonye ne kese mfama me pa sanse amen ne twere ene twere bia wa asasi so aye efa Nyankopon ho ne ohwehwe ye nkabomu se nipa beka ne ho abom e wa asasi so nti saa nipa na wadi animu ne di kan wono ne yeda na se abona baso na se oma eye mpanimfo a ye nyina ye hwesuan sanse ye nananom na aka to wada se ne odi akire suan ne odi kan nante nti yesuan ye mpanimfo ya hemfo ene yesuan wo nti oma yesuan wo mo no omo na etwasa no ato ho ama yesuan nti se ye didi wo matam a ne den ene yesuan fi wo mo nti ye manije se bibisa aba se enkabom na ahemfo na omontam aye basa no so omukabom kura be ma ye nsoso a ye wo other regions nimu no enkabom abaye ntam ama wura other region bi a ufiri wodie mu wura obi die mu a wani agye se wo Ghana woda so wo wodie mu se obi firi Kumase basunwa na bi a no osuro obi firi Kumase ko sunwane ana tachima ana other regions bi a ohun se ne hene ne aho hene ne nka na osuro saa nso no ntu firi ho ko Kumase a ono so esuro nti senkabom basa de a ebema obi ko ba bi a na kuma atone yemu asuro enim yani beje pa enti mabunu no so kambe chira ye se yet na social media so atoto ayampia no nyamia nim lekura mobile phone ekitami me ko social media da menye hu se obi astarte na nadoma hene na eyatemdie ne sosope no me pia firi ho mintie no na otumfo na asante hene se eyatemdie pe no me pia etime se ka me kokura se wo mo edidi atem social media ko hwe na eyatemdie a ntie no nya asempa no ka fa panyini ne ho a nkentie no biko ko hwepe ebema oso apolutu wa adwo nti mesre se enne no se udi panyini atem no yenka hu se ono ya abofa te se yen no akoduru ho panyini fo obi so nim daache dwonkukura ade eche ebi ana so be ye panyini saa so ne de be ye nti atemdie die se o ya abofra anasa wo ye babunu bi YouTube na wo be sore afa camera si so se udi panyini bi atem die nua entwayi enye eno die mintu babunu bi afuda mi gina ya mfa santete bi nti eden se ibi mi busia panin kura no mitimi akase bia
mɛkasa atia no nti ɛnyɛ ɛno deɛ babunu bia ngyae na yɛngyae no nyinaa ma asafo awurade ha sansɛ wɔse ɔhene nakoma da ɔhene nsɛm ɔhene akoma ɛda ɔno asafo awurade nsɛm ɔno baabi ɔpɛ no ɔde to ne mmɔ mpa nkyerɛ awurade sɛ yɛahemfo no ɔno ankasa nkyerɛ wɔn na ɔnka yɛn nso so yɛwɔ aseɛ no mmom na ɔma Ghana mfa no ntoma pa mfra yɛdase hyɛ no nso old bogus TV no kɔ so adi akyire subscribe like na comment sɛ bɛma ne nkam yɛkɔ so asom yɛkɔ akɔgye yɛn nsɛm etwa tɔ koraa every bahima pia sɛ yɛsi bora so na sɛ yɛmo abusua pani kɔkɔ sɛ amane na yɛmfa amamre kwan so nsɛnte deɛ ɛkɔ so wɔ bono ne asantentem ya mabunu we fa camera sin anim ana odi atem yo bunu ni na odi asantefo ene otumfo atem de ono nso ya asanteni na odi do ma hene tachuma hene ene abronfo atem sama montuo yi a ekoso social media yi ena Dr. Nick Danso abiam afato no so onhwe ema we nkoso saa ema ye ne di nananom ene saa kasa ku mienu atem ntuo tu ho anamon na wane nananom adi nkan akasa se de wenim na ano na yaba sunwane na abosma market Wednesday market na yensaka market ni nyina ba no the president ya edin adodo na dinim aye nana dwato ahema ne ho na ya ba ya betwetwe nkobo nana wada roma e ho official pa afi pan commentary ni se dwomu nso boko edwomu boko nyame ne mu mpaibo e betumfo ase nana wada roma ne ntem so de ekoso social media e mabu na edidi ahemfu yatem asantefo bi mo fa camera sie de mane yedi doma ahene ene bono ahemfo no bi atam na afa abonofo nyina sanso so na abonofo nso bi mu fa camera sie o manimu a no mu di asantefo atam a otumfo nso ka ho bi ene na anye Dr. Nick Danso abiam da otu hu anamon se nkam mu ne bi akoye beba ana wada roma penisa chene mewura wada roma dwai nyina wona ehye wonsa abonofo wom asantefo wom nkranfo wom dagombafo wom sesala ne de aka ka ho nyina padawroma asemu yi a oti yi bien na ohoyew yo meda woni watiefo nyina ase na mama mahwefo nyina so aha em se anomo a doctor atutu no e anomo mpa ayade se ye nyina ye akanfo se bi wuka me se a me so me kam me se enti e ba se o you to be fa afidie si nanim a wa kan didi ohin we atam wa fa kan didi ohin we so atam a emwa emfa so wiem enti ye anamompa na doctor atu no ye da na se na de me kan se ye nyina ye baako ye ti dwom hai asantefo wa ha ebonfo wa ha sremufo wa ha anwafo wa ha nkranfo wa ha fantefo wa ha ye from ye nyina ye didwa apɛ bibidi akofie akwakoboa ye busua ama ye busua akoyenim enti se base akaka ne ntokwa bi we yentama emwa emma dwumadi a ye di no ewie peye enti de make an say better doctors so what to say na mo ewie ekrakra na wada roma ye hwe ye maame no ma ofri asante ene kaseku ahudo mu a waba ha no ebia na obi nhye dante wei ebia benam nkoma ya ye di so ena amanehu ti wada roma se oda so wa adwen bi se bono ne asante eda so ntonto obi asembe na ka kire de meka nyina ne se obia eni adwena ensai anase enkambo mu mfiri na adwemu esanse nyina ye Ghana fo nyina ya akanfo enti se wunya uyonko ehu adwembo ne anase wunya no adwumu pa emwa ema ye nkoyanim enti mesre se obi bia enyai mfiri ha ne nyina nkambo ne enya baako na ye nkoyanim de meka no no careful old Boga TV so na de yankoma twetwe ne nyina ye ba na wie ye panisa ne kwata ne ba ata ne gina ho
onene atantrodo hyenonso ba koso a emia gese baanu ana baasa sa pepepe na ba koso so ewere duru a egu ba kofo ne nsantumi nkato otwede mponi sa nso na ba kofo ntumi nkyere bodamfo ba kofo waje ban a hyenonso mpanin se ekwa asam ni nyina no ehia nka mumu ensatea ba ko enti mpagya ma ne nyeye da enti egina na nahema asem iso na yede edwuma de ni nyina ba na wiye sense mpanin se okata kata pre kata dwonku benya enso fawo ntifu ni ho a pejafo ho Old Burger TV suni cameraman Alesco Media JP Nimoni memambo ene hwe na ahema a we dwato ahema ono nso ene opening kese ewo sunwane na abosoma market ono ena yere na twetwe nkomoyi piao